Obi-Wan Multimedia. Director Obi. Anansi Semni. Director Obi. Ose Odensi. Director Obi. Yankupo Oishan. Hey! Mia Masirimuma. And Nano pay. Dear Mabbe Gina Hanuma, quaya Modemo Papa me, Copumpuni, Afasuni. Now wait. Me tamuskam wa mumponi na metamusika de aboa mo na mo ayeye na me fa me misika e mehwa mo awo ko pupuni nti me pa me nie dia me mai e dia baye me nie me de na minim se mago me ko hanoa akotwa dua e dia baye me poma ne se o sen metenten ene messe mesika ya no na me de atwitwa poma ne so e manasa Amaka. Emre hu ha no manye boni bia. Mama mo akwa abambo. Emba adwan ponsa. Ena magudi bi a ho. Akona akwakofa. Se waton de ama oba ankwabia. Amude ko amanane. Ena masase mo yiso, ese busuafo nyina no. Ena menka. Ema akora no puno. Etwere so efiri busuani. Ti mesrew ene di mu. Se wuti oba ankwabia nenka. Wone nenkasa. Obisko kakra bi mama na mfa nto nkoma abusua no. Se de be owo bobadwo na musumi ma hoto. Se mu ha no manyimre ya. Mama ne titi a de nam no. Na pava. Eneo. Ese me ho se mabusua mu. Wone badwemba. Na ni nyansani so a wabusua mu. Se me fra den. Eye wunu aba. Ene wunu aba ma. Ade o ma bosompem ene ya ade o ma ba chire no me fie ha no. Atem ni. Sika no kra me nim ho hwe o. Me de me yisa me wa ha. Ena ya masi. Ene na dan free. Ene me ba no. E ba no me dis ka ne bre me. So wa kopa besia bi. Ene o de bre me ba no so ntu kwan. Se eja enya sambone. Na no de wunu aba ma no. Ene wunu aba ne ba ye no. No kre ni. Nti waka ne sa. Wo de mate. Maje wa no asiye. Se wo ye nyansani wo ye badwemba. Nti se me ba ne frɛ me a. Me nso no me ne beka. Na ye hu no abetue sika no. Nti wo de ka wakoma to yam. Men kasa ho. Why? We nyansafo pa. Odase. Masim na maka kire wo no. Oh, Uni se de be ye har sa no mudi aye me. Da wo ma ntim ka. O ma ayi ntama mo why? Ti mesre kwan so. e kwan da fam. Odase. Ah. Ene baba you. Asem. Dia mun se. Obaya. So mama. Ma we ntiti woni Nyankopɔn dom wate. Tina wugidie mu pa wa Awurade mu. Wonim sɛ twerɛsɛm na ma yɛte ase sɛ nsura mane bi a obi hu. Na honam de mu bi begu afiase. Na waso yɛhwɛ na du. Ade obegyina kosi awie yɛ no. Ɔno na twedi ampɔn. Bɛbɔ ne nkunima boti. Ti mesrɛw. Ma ntiti woni Nyame dom wate. Obaya. So for mama. Na sa warija ye ne de magya ware a eno no ntete me ne Nyame dom. Na so for mama. Asori mu motumi asen. Na nti sese no se magya ya ware ne motumi asen a. Se e de ebiem agure mu moyimi mu. Na fe e de ebiem. Obaya yenyi wo mu. Ah, Yenyi wo mu. na bi o na wo biti asori mu na se wutu ni sen na wunyimi mu. Tie. Asori no unnimu yie. Ye wo wutu mu. Ena wo awunim sawarija ye de. Ene Nyame asem ba ebra. Unnim dada. E ma kwei mama. Una wo kyerɛkyerɛ. Unnim sawarija ye de enye. De Nyame aka bɔ mu ne sese obi atitim. So for mama re. Obi be preach wa ha. Me tie ni preaching no na to makoma so. Me kwa kobosu wo ma sori. Na makwa obi. I say the moye me so for me. Asem o betra wo ka anka wo dan ye o.
Na se kan wo dan a me ni be ma bresin. Na se be ma de me fa kwan ye nte se so a. Mo gina wo se ma gya ware enti motumi ase. Oh. Obaya. Yesu kura kan bi. Wose honam we. Ayesene ntoma. Anti koku no. Eso mboche wuwura na. Anase wo nkwa. So for mama. Na enu sa awade. Enko soro ha. Minnim. Unim ba. Minnim. Ayo. Unsu winnim. Yo. Nanso so. Ensesa. Diasi no eye ewiase nsem. Enye adwamamo na be mai koboy. Asas koku no wakoton. Ni wabaya. Ti asie ma me wate. Yo. Na be ma ne nka mum na sa peja. Mo mate. Why? Choba me siro asemi amebeka choba ya me siro Mate. Dwono ho ma me why? Yo. Me siro Mate. ene me ko. Mate. Me saba. Yo. The way wani mu die. Oh. Ade se waka mate. Why? Me das. Me saba. So me das. Enkura no ba chi o mama me. Obi a bete. Kutu Bible mu ayi. Be ma de me afa kwan ye nte se so. Obe jana wa ye so for ma me ne se oni edi we di iwu a. Ka ba so abetra ha be bie wani. An kan wo dan. Kan wo dan dia. Pumpuni. Apa. Ya nananum. Adana duba pia. Yo. Nananum. Me ba hanu a. Me nkura ne boni bi. Me ba abedamase. Se mo gina machi gina pa. Ma me wo faase. Sa akode na kwantuo mu nsam no. Oh. Mate de. Mo wa frame aboma mane se enne wakọ akodu amonone asomdwenu. Nti dana menye boni aye na me fa mo na ase nsu ni da. Efise so obi ye bi ma wo no wankaya nipa no onya ahode nsamfa nye bi mu ma. Nananom nti me hu manimu wa hanom se ya eye na ase ina me de bramo. Nananom medamase. Me san damase bi mu. Pumpuni yankan trau se sauti be na yesu ye betra be Pumpuni yankan trau se sa wo ma ya duani di a yensu ye be mo adi ye Pumpuni yankan trau se ye na ye twesika so. Afi ne magie. Na sa otwe ben ya ye be ma usika. Afi ne magie mo. Pumpuni Nana. yankan trau se di ana. Na sa oji yendia. Ya ba shaw no fie kwa ni monya. Nana. Afi di me de me kuma. Ene me bibia e di machi. Ifi se, me hu se. Pa. Mo tu am be di gina machi e gina pa. Pumpuni. Nana. Afi ni ebe ya wo fie fo. Akase. Nana mate. Pumpuni. Nana. Kojina bochia no. Yo. Na ye nhira. Ne wa jo mo. Me das. Wacho. Ede no yi wo ho. Emere wadi afechira za afi no woko fa hasere. wasi chenchire nche sa me wo tuni trunk mo no Boga yele. Ewura de me na mani nakura o. sa Se me nyi gidie sa. No mbana ndi nkobo ya dwe. Awie mu ba ese wunya hwe. Wo yo. Wo ya. ka makasi mu jucha hanyina e ka mo fi me kuna nkwana e ba be pen ba bi kra me sa kuna ko Ena da fenie. ani Boga mame. aso akwaba Ami akwaba. Anna ma. ka me da kra o manda e de mo ni ba bi kwa wie Oh, kafra. ene se me ti ago ya me di asori abe kafra na wie awie de wa busabi kwa so brebe mpen force boni kura yikulem de ye mba ha be na anu ya na nse ankobia etia ne na echi kakra
Nesi meda kura me no. Oh, sa. Ntimi mpo ni bi. Jaja mo fie ye ya de na eja me hwa me fon kasa. Eja me konfa ko ya se me de me nka bi nhye se. Anko bia betima frɛ saa meti a. Ya me kwa ha ono na eja. Wa wu ni mo do asem. Me di ahun pepere eja me ti odo nka ache. Fon so. Eja edidi nkomo bia. Me na me de kwato madam fu so do ya adam fu pa. Ka kire eje wa se mesere no. Sa anko bia timi afene ne matene nka de a aniji abafi. Se obo na maami amane. Anko bia afro. Me ba anko bia afro. Hey! Ana ese we de. Wa mani yen. Gana fo maami fo de. Ye na mo di amade. Le nya amade sen. Anti wase sen. Yeah, so bibia be fine. Oh, bibia be fine. Auntie. What's wrong with that? Aso. Wa mani yo. Wa mani yen. Aso. Wa na me. Aso wa mani me no. Wa mani yen. Wa mani yesen. Adwani masem kase wo frɛ wo keke. Nipa no wo frɛ wo no kasa. Wa so wa mani wo frɛ no. Eno da pa frɛ no frɛ no. Hey! Me be ya kwa burochire mentene nka me kopa bisia ne ade ma me be okodura burochire mentene nka nne nyame adaguruma wa fra wo se wa amane yen men kasa mpo fle bi na me bia na me se wa antini yi se bosuma ni me kwa na mpensa me se wo ba nkɔ bia wa amane wo na kampese wa amane me adwa mponsa adenti me ese okra me busu asem se die nti na me ama wo me babo so me nkono atete no ba bia woduri na ma pa besia nyame aye madum ama me ba yakodu abrochire na wo ofre na wo na ese ofre wo na me ame wo no wo ja me si wo me ntene ma bia afi eti se wonnim a me ba na ma no fa me de ma me na me kwade wo bi ka wa ha kura me pepi na me de akodi ati What de kanyina? me ka se me ba na wa abrochire dis ka ba na Ene na aye papa. aso bia na wa antini yi me chile se ankɔ bia me ha me ba no wa amane wo no ma ne kampese wa amane me Amane obia. Hey, some kind would na obesi ha no. Na yi wani hu bibi na mu say yes adwen boni wotu. Obema masi adwen. No dem ba na ko baby. Na dem ba na kwaduro so. Ma ko chinchin me ba na adwen. E na me ba na adwen afiri me so. Eno da pe sere wada woro. O de o ke kanyina de me fa ne say menopause. E de menopause de chim wa mu wure tumi fini ma bebre. Ma pause. Etu de me sere. Ye Christopher ma. Yentumi fa ni pa nkwa aduro so na even ba bi aduro wo kra me aje wam to eminim aya we kra wonim me kra na ya me cheche ni nyoma bi ye fa obi ankwa aduro so wa hu na nipa na fra na se wa amane a no kra ni ye ka akire wo wa ma me susu e ma pressure baba wa ma men kan kire o ontimi nkwa aduro so oh e da na obetena ho me ma bibi so e na hwani na ya tori fie obetena ye peja ne nsa ni sika no ko osoro na ya tori fie sika ne kura me anam de ma me ba no so wonfema nya wo na akopa ebesia anyenye bia na wo tena ha aha ya okayo e be ka kire me madwa mponsa se ene me yonku eje wa se wo na wo sane wa bosum ana do ti pempem ye e wo kroma akopa ebesia e ma ba de ko fanya se menopause wa pause mani hwan ana ne hwan pause me se mo de me ba na kwado wo ye bayifo eti mo de da na obetra chinchin woni ati defe woni ati me dwene me adwene se akura ma baba wai ne me ba no enya ni me hweme aso me madwa mponsa ba bi di hye me di meti aduaduo ma apempem awurawuram akọ sika twitwitwie e dia brew se fa nkwa bia fa ne kon ene woto aka akira me se wo na ade uti eduawuram o fanya se menopause ya me ka kiro ba bia ode me ba no koye no ade ko hye me ba nanim ama me ba na adwene afiri me so no ene koyi ne firi ho amemfa me ba me ne woni hwe ka bio eye me adwampo aya wadwa pa sana me no kasa wo de me hwe wasotro wani me se panti ade acheso nyini
enyini na aye ne saa no Adwoa. na nyo no na tana haji tu mu na waka na wa sema kan sisi so sema mi kwaje bosia no waje bosia 100 cedis krada Adwoa bibi ya famasi nye nyino kwa kuma to ye he tie be ma no e na wa ba no wo ka sa asem edi a e na me age wa me wo so me ho na ma me de sa abrewa me de wa mpa na onya gidie sei me se kwa kuma to yem la e ye menopause na ache no wo ke kan di ope Adwoa we de mitim sorry me enko kwa kuma to e bibie ni wonu me besi na ye wo ye mo ye na mo di amade ye fa ne kwa ho e da fama di afa be pan wa na ye ho ni suro eni dom na ya fa wa ma ha se ye beku adi mu ase na emom sa ye be ma wo ewie ye pa ni ani da soa Okay. Yeah, say, only forgive. Okay, I want for eye. Abra mo ware ye. Ti dia na wo ho asam kare say, kam kirem kirem. Come me. Wa me peke. So for me odes. Wo pa George. So for intimi nya sa da. Sana. Oh, sa kwade akobro nyi no krom. Besede. Sana ko. Mente za kwade aleka. Sana ka besede. Mama nya botre. Obi-Wan Multimedia or say or dance Director Obi Yankopon Onshao any Unuma Pa or the Sumo my Ghana or dance area we are so or dance area cry Sunny and Enchiano do yankane tuano yes Sasona ka confonsem Yano me freeze from till down Yano more dance yeah oh dance yeah cry Sanya nanchieno Nibi ankane tuano Yes, Sasona ka confonsema Yano me freeze from till down Yes, in the open when you're town You say kwa video butu agogo kosi aswa Obeya ya want to me rani do If he said ya dia dano say one fan to ya e frito I feel so dia no 24 say ya wa di be kum ejia Eti oni pepra ho dia dia ya e dia kura Ani je te nani de dikaya o te nani wonsuo mo am de bio de bia me konsuo mu bia me te saa ne no wokọ na se wote ne na wunkotodwe na kasa me paacho aya aso tie me konfo esu de minsam ahyawa kono ma hifie ho mi wa hene esu se mi mbeka chew se munhye na woni umman obia anum duba mu suo Mfumata wakwasa wo hene yele ne yare de ma chie le bono no won pa bia no wiase mutumi asa ne yare en kan tuma mfumata enfo mi kuno de me ne me bai afa kwan bi so a aya me ya mo be fa oba boni ene ne ba boni enkotu afiase e pese me tua ne so ka wine fata me fa me papa wone enche no da esumie mami uba no ofiase tete ha mama da ben enche kra na musutu say edien e na me mfanya okunu enkuno
Fayalia eni aduro. Bone to wo mame. Oyo odiyefo tete habama. Na branche na bin pa. Ohene ni yare, owo yare. Ansana, mama benya ahonde. Ache ni moja adie pena. Iti sansio. Ufa kwa hifio. Oso. Edi edwe ekam. Wine fata. Where Obi One Multimedia. Director Obi. Nancy Semni.